ang siyang kalasan ko. Ikaw ang mahal ko, sana'y makapiling sa paraiso. Aking kinukumpisa lang mga mali ko, ang mga kasalanan ay linisin mo. Sana sa langit mo'y makasama ko. Di masabi ay namin sa langit ang kindosin sa puso. Mga ibigan mga kahilingan masabi sa'yo, ngunit alam mo na kahit hindi ko sabihin ito, ikaw ang nakakakita sa puso ko, o ang may patawarin ang amang lingkod mo, lingkod mo. Kaya salin ang langit, lahat ng kalingan, aking puso. Mga himig at mga ikaw ang nakakakita sa puso ko, o ang may patawarin mga panglingkod mo. O ang may patawarin
Be
Tukuyin mo, Panginoon, ang puso kong nagdaramdam. Ikaw, Ama, ang may alam kung ako may nasasaktan sa gitna ng mga luha at hirap ng kalooban. Pag-asa ko at tiwala, ika'y Diyos na mapagmahal. Ala-ala sa tuwi na alam mo'y di ko alam. Ang isip mo ay mas higit kay sa'kin. Kaisipan ang nakikita mo'y di ko napabanagan. At ikaw ang may hawak ng buhay at kalakasan. Sinisigaw ng puso ko, purihin ka, aming Ama. Sa iyo ako nang hahawak, sa hirap man o ginhawa. Tulungan mo namang ako, lahat aking mababata, mananatiling lingkod mo hanggang sa walang hanggan. Hiling ko lang, Panginoon, huwag mo akong iiwanan, dahil di ko makakaya kung ako ay mag-isa lamang. Ang awa mo, aking Ama,
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has And Mary man yon Nnipa kran sam no wa hye enabone a beba yemre mu ho komo adikan aboye bone beba Nnipa so we yemre mu no ho kokko amana Nnipa be sariatia won ho esane adufo de pe tumi ho kom no ba akofo wo pese we di wiase suo nti na yarwa hu ne kom baje Nnipa pepem enkwa afi won sem wiase afana nyina ya shase ehunu sentrani maako na de aka ne ya mane hunu a atwa ye ho ahia ayehunu bone emro so wo maa nyina na Nnipa ashase pa no yi da so wonya bi abra no aso se ye beye baako ne ya bra ye ho ase wa safo awurade anim Oma yenkoto dwanim na yemfa ye nkoto sere ento de owotumi se obeje yen enkwa efra homone a awowiase wosoro honom mama yemfra Onyankopɔn Tweaduampɔn isane yemma emmanti ene ewiase mutimamuni biara ohwehwe enidaso ne nkwaje na enya akoma mu wasumdwe ne enidaso kese a eboroso amanehunu a Nnipa fam nyina akiri enuanom mmerema ne yonko Nnipa mama yensiesie yakoma na yɛmmɔ mpae. Mama na yɛmmɔ mpae niya. Yen Agya Nyankopɔn Otumfuo ne wakɛseɛ awo yen Awurade Yesu Kristo din mu yen ayɛyɛ wabɔdeɛ yɛgyina yɛde ani die ma wotumi kɛseɛ na wadɔyɛ ne wayɛmuye Agya ayɛyɛ ne nisɔ bebree wayɛmuye ne wo Nnipa a wode ama yɛn yɛsrɛ wo yɛnim sɛ wo ne Onyankopɔn a wonim Nnipa nyinaa amanehunu a yɛfam wɔ wiase nyinaa akyiri woda so yɛ Nyankopɔn a woyɛ yɛn dwane kɔhyɛbea na yɛnya wo mu anidasoɔ na Awurade yɛda wo ase sɛ da wobɔ yɛn ho ban na yɛnim sɛ abere nyinaa wowɔ yɛn afa abere nyinaa nso yɛnim sɛ ahohiahia mmerɛ mu sɔhwɛ ɛba yɛn akwan mu esum kabi ɛba Nnipa so sɛ bɛdaadaa wɔn wo ne yɛn Nyankopɔn a woma yɛn akoma anidasoɔ yɛn Awurade yɛda wo ase wɔ wayɛmuyɛ nyinaa mu wɔ yɛn ahobrɛaseɛ tebea yi mu Agya yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa yɛsrɛ wo sɛ hyira wabɔdeɛ na sɛ ɛnɛma pii ba yɛn akwan mu wɔ abrabɔ yi mu a yɛgye di sɛ wobɛma yɛn akwanya sɛ wabɔdeɛ na yɛakae sɛ Onyankopɔn bi wɔ hɔnom a ɛtwa sɛ yɛsom no wɔ na yɛde anidi yɛ ma no wɔ yɛda wo ase sɛ da wowɔ yɛn ho abotere yɛda wo ase sɛ wɔma Nnipa dodoɔ no akwanya sɛ ɔbɛsakyera
Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn a wodi awerɛhoɔ. Bue nnipa a wɔatɔ nnaadaa mu akoma. Ne wɔn a wɔn ani da so ayera. Yɛsrɛ wo, awɔ nsa ka wɔn honam nipadua. Nnipa a wɔyɛ adeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ abere nyinaa ma yɛnkae sɛ adeɛ biara a ɛresi wɔ wiase yɛn ne nsɛnkyerɛnne yɛkyerɛ sɛ wɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛnsom wo Agya Nyankopɔn. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛde kamfoɔ ma abere nyinaa fa ahodie a yɛbɛde bɛsom wo ne hene wɔ aman adi kamfoɔ nyinaa mu. Yɛsrɛ wo yi mpaapaamu a awɔ nnipa mu firi wɔn so. Yɛsrɛ wo sɛ sɛ ɛbɛyɛ wo pa a ma wo dɔ ne hene wɔ w'abɔdeɛ nyinaa mu wɔyɛ mmerɛ yi mu. Awurade, yɛnim sɛ wopɛ na wobɛtumi ayi yɛn nsɛ mmisa a ɛwɔ yɛn akoma mu nyinaa ano. Yɛsrɛ wo sɛ abere nyinaa ma yɛn anidasoɔ na kae nnipa a wɔn adwene aduru sum. Na ma abere nyinaa wɔnkae sɛ yɛwɔ Onyankopɔn a yɛbɛtumi de yɛn ho ato ne so ɛberɛ a ahokyerɛ ne amanehunu aba yɛn soɔ. Yɛsrɛ wo sɛ ɛma wɔn werɛ mfiri sɛ ɔbɛnante nkwa foforɔ ne aba abrabɔ foforɔ mu. Ɛna Awurade, yɛgyedie ne sɛ wobɛyɛ n'abisadeɛ ama yɛn. Ɛnkanka nnipa nyinaa bɔne fakyɛ. Ma bɔne bebree a atwa yɛn ho ahyia wɔ yɛn mmerɛ yi. Agya, yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn nsi ne ntɔ bebree kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn mma. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban. Agya, bio wodɔ basɛm na yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hye ɛda wase wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Naway tanggapin po natin ng walang hanggang pag-ibig at ang makapangyarihang bendisyon Saa nkwadɔ ne nhyira tumi wɔ mu a ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro. Adom ayaresa na nkwagye firi ne Awurade Yesu Kristo na Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ hene yɛ akoma mu hene daa. Ankanka yɛmma sɛsiɛ ne daa ne daa nyinaa. Amen.